Sisi me kono kete so a. Ntimi nda. Se bi bredi asa adwen kra wo se nipa adwen kra. Ntimi ndwen. Me ho ntom me sere. Me pese wo ti wo ho ase. Na sa pra na betra ne nche. Sisi me maame nti a enam no so ofifie ho no. Sisi me maame onti ase bi. Sere wada. Hwɛ. Me pese me hwɛ. Na me hwɛ ba no so. Kromafo wonim se me omu se tie. Ona no eto. Ye ni mo krampo no. Na ye ka. Echine bi, obi be chine ba bi aka se. No nsa yen no. Ma hwɛ ahwɛ me ba. Saa din bɔne no. Ana me mpese besi. Nkasa o papa nye bi, o papa ya de. Pempenso a wɔhwɛ wo. Ani abofra na ba wedu no. Wani so pa. Nanso. Ebi a woduru no. Ma ho kwan na me so nto aso. Adom. Nim se ni amekan kyerɛ nyina no. Ɛyɛ wo din de. Nanso bomodin. Bomodin a. Nsa de kansa. Odo a me wo ma no nyo nko a na me do wo. Ɛna nya abofra na wo so ye nko a ana me do mo. O papa nso ka ho bi. Me wo do ma mu na kopem se. Me wo gidie se dachi bi no. Ni na ye be ye bisu ko. So. Dia o kan. Nya ka sami ni fa mete. Nsiasi. So dia men de lesun papa ni. Do be ka bia no. Na ma waso ate. Kebe me de papa. Kebe ya me krate. So. Bon homodin bia. Ne nkasa. Sha se. Oti no we no. Why? What am I saying? You know, I said this bia na ma waso ate. Why? Na. Abofra no ho ye de. Na no ma do. Ko ho ye kan. Metimi de mensa aka no. Ade sana ide. Oh. Pese me hwese ma me ba no ekeka no ho a. Sra. Metimi. Obeti. Akuna tobi. Ani nako, right. Nasa na ba. Tidi bibi ni ya. Nami hodi ba. Na kuntin. Ani na jasi. Munyina monitor. Someone and I'm sorry so. Ai. Asasi asani apan. Ai no moko. Na no mother o mo. Do be do no na. Ei, da aduma kuma ase. Ase wono ho. Mo orem. Amania o mo di be bo me kire se. Omo du ko ne coat ya ho pe. Na manfu uba ko mo fo. Ai. Onu ni o wujini munkuno on na ebe. Let's just say ekuro na bodwe atwa no. O chese yes omo bodje om chese omo ekrom we hu na no ye tu na kofre we. Oh. Ene si say no si ni tintin ni titi na nse. Nya ko shi woni sa. Mo hini Eni ya. Ewura utri yo. Yeti yo. omo koye ko na mo dane no ma. Odiko ni mpani. Odiko da omo ase. Na omo ma emantie ebeja omo du kutia. Ntombe du ye no e de so. Ewura me ma nkasa bebrebe. Da oduma nko ase. So aman hweso pa man di ni te say. Besra ye ni enim de obesa ye ne ha bi sa. E bi su mpokura na nko ba ha no. Se de ese je ne feso no. E bi su so na nko wa ani ehu. Ewi ase mpanyin se bibia nkoka papa a enye je de. Nso wudie die. Nye dia. Wo ye de ya wanya amane. Nti wakwa kodu ni kuro ma so bi mu a. Yesu afa ye ho afa ye ntoma pa afira ne die.
na ye dase na mesa asere ya ma ye ni nawo mesa opo ba wa ni nti ko fa oba asase de oba anya nwa na ye ko ye no bibia obakoto de nkora ikoto so mo fa ni ba yi ye nyina ntina ha no kwa de bia no ye pene hia kwa manako enu anu no yesi ye ma bi nsi bi enu anu na nanu ma mfa kwa mu a ko betimi ekumi mu bi ba kokora we ni de wawu no ote no sanse wo ha baba na se na we ne ho ye ne fe ekwawu ko ne da ho anka ne mi wo shuti ne hwei uti shasha o minisha eni nka obaya na pocheten program ha de ka kukudam so be ko kampanyifo bi bewu obi kuma kukudam tiketu ani tiketi ale tiketi bi ko pen ichire mu se abranti hey abante bianca awe kare wo kan akonti uchire mu se mi wura si wuchire mu sai hey e fa won tere kare wo kan wo di ne wo tiri mu ka uwo mi mu asem so abodwe se mu so bi ni obi ntam ya kama pa am se ne mpra no nka be hu nti fine na one ne ntam mo asem na be ka kire me mo asem na ba ka kire me na ja so obeka bibia kire na mo de panyiri enenam kurofo fie mu se asem na be ka kire me me die na me kai o ka man ka se wa hene de ono ne te wokwa o ba ka man ka se wa hene de ono ne te wokwa se ababa na be ka to se wa hene afre no wokwa ba eji nti no wa hene frefre na wa amfre yes na be ka akonti nyawo na ka che say therefore they atu wani say abraba o ye otimi fi no ho ye ne fe nyawo na kai me enyawo na ka say therefore ama bibi se o tiri se do mu apia no pa o na se ma da so mi wura wadama umpani fo ya no etro ye mienu ya no etro me de wani tua me hu na ha me amebusa na me de ni nyina nse me ma otiri nkwa eye me de meeting de ko fan ko therefore inya etinkwa Mukoye. Mutu achade ko mo ndi ne si. Abese. So dia so an peni kan ya mku. Peni si yan shu bi ni mu. Abese. Kudu wa te bi kuro ho. Ni nim se no mo hwehwe wo se bi yo. Kum ho merewa. Nkokora. Mo fra mabawa. Abodom pem. Ombe den. Isi atede. Hey, adi asemi. Mo yam shishime den. To so kanentem. Mrantie ne mabawa abodom pem. Isi atede. Boni tutuo. Dini. Mambofo. Abroba kwa asema kwa ya pa yemi ya pa ne so se on simple tempo se o tena se didi. Abese adia me di mani minu wa kwa kuno. Ase woni se o ka kire. Ntiamo. Na why na achade ku no. Enya wudi keku. Ede. Krom hodi kru enua. Ana achade kuno. Na ni bra wo de kasa ye no. Achade onya ni ti ni di. Na ede no ku no. Kasa ni nchiri mu no. Na achade ene krom di kru no. Enua be ma na ti. Empana. Abufu ne baaye. Na achade frase kan. So de be wo no. Abufu achede ntima anhye no ho so ni ba anso no okuno kaja wa ma abufu adi nipa bia so nkunim ana akofa awudi aba Nsi wedi. Oye sign na aba. Nti ka be ko mo fa che no. Abufu die. E ba na aba. abufu ba na aba uye nipa nti e ba wo nipa bia no so di abufu no so nkunim enu kwase nkunim abufu di nipa bia no so nkunim Sisi ano. Odi kronika ko sisi. abrese esi abufu a na nande kasa ye ne die achede so mo nkunim bia na de be keso
sɛ wo ba ha wɔyɛ sɛ ne wura fi bibia ɔnkae bibia ne nyinaa no na ɔboa na ɔboa na ɔpɛ sɛ ɔyera ne nkyi koraa na ɔka kurom ha nti deɛ na wɔyɛ yɛ ne nyinaa no na yɛ anidaho bɔne paa na wɔyɛ Why bonnet? No, no, fan chimney. abɛsɛ sɛ meti hɔ yi na sɛ bi mafa sika abufuo so na magye wo papa nkwa afiri ne nsɛm sɛ wowɔ tumi sɛ wokum biadeɛ na wobɛyɛ nti wobɛyɛ dɛ wobɛgye amanaka ɛnto wada ɛmpɛni kasa ɛnto nti na woka saa no sɛ ato wa abɛsɛ ebi kura sɛ de wo siti nko wura gyina me gyina wi ko wura gyina me kon so akyɛ deɛ na ɛdɛ na isusu ya ɛy mo awe aduro na me no me wia na ma o tase me no aduro kakra me wia na ma bampesi me no aduro na me ho fa na yɛde na kan be bisa mo na wɔkyekyɛ mo dia ade akyɛ dia yɛ ne deɛ sunni ade nana no mu kan why fa ba dia sɛ me die wusi ɛnyɛ obi kura keke o What been to say why? Then this is such a oh, I'm a chance. Okay, I know I'm sorry. Asam wo ndira. Asam ebi wo. It's not needing come away. What? Me try. Wo said your why ya won me tifia no. On kan kore. What am I doing? It would way. Wonyam. Ah, Mira. Come across me. Hey, go me, and I'm eating. Come across me. Wonyam. I'm running your saying. You wouldn't summon. What's that also? There. What's that also? One mark for up and want to catch them. What is should be people? So, she could say him. Was it we have near away? A pine won't soon quan we are my dear. Any goon, Nama, and a goo yam. What it? Now, guessing what was to say a kurumayanka. We am near Mankwana ever be any goon, and then you said, the one you will be another and said, maybe I'm out, and I bet other man. Now I'm saying, I don't permit him. And I don't want to so I can't tell me. So, be annual. A brass so can catch them. I'm the come back home. And may Jojo me about pin for I will be Jojo mistake. About for the domain or dummy. No kind or dummy. What kind? Me give thee. A chance of penny summer any dance. You can seven now be. Yeah, dancing. Say, what? I thought to a subbase and no. I person me know ye bibi. Me we me yam. And I'm a hat. And I did jamable. My ass sa. Saying now one hour was a boom. Ah, Mira. Ah, me no can say. A ball? Then about him. What Mira. a ball? I ain't try. That's a minute I am Sanwa. Mira, and I make a choice of my ass in the area. I care too, boo boo. Me go show a year drew. Me boo means that. As soon as I and you wouldn't as so what? What? We have full power. And so about him for now, we mistake. Wouldn't him say, I, me peba. It's any, I mean, queer science, and I better. That is our name. Mira, and do so. Hey! What was a boy? Some good woman. Let them know for the woo swing. What woman?
Me pie. Memlana se wusi ha bie mu a. Wani ati nyina aba ahwene so no. Mehu no wa ha. Adi aya abekwa. Na mawie. Sọọti. Me yoduyefo. Me yoduyefo. Me no asade mo no. Adi na me nyaye. Betene nka. Ah? Ana me ka wotu asa. Me ka to. Continue. Continue. Wait po. Anu na we. Wait. Ana ba tiri. Say me nya fe na me no banyi mo. Ha. Me di me nya sa adwuma ni bio. Adai. Say me na atifi a. Wo be wo kwa am do be fa so. Firi akwa. Firi akwa. Me no ba no. Nunca foi comer. Actually, because also buy if you're not so many one comment, I am member. And now cry on the buy. Not until high to be the circle finance maybe. Emotion and this. Say, wow. With your men call me sempa. And crack. And no, I'm in it. And penny for some kakra. Said the oka, na had my able to do pa. Pachama, send no men to me. Why? It also be. Sad was it. Say, one year so brache na. Odio see ayoyo na waba. Eno kire bu ade. Na number yo kese. Wati. Emra mama ya bodom tiase. Mama ya bodom enimi di nkomo bebre. Emi bia woni mbedi nkomo no kan ho asem. Sabi no kan ho asem so a o kan ho asem ba. Bu ade. Sabi o wotima na nipa. Eni akoma pa. O. Ekwanya krumafo de mame ya bodom faso. Tete bipie menim sabi ye mama mi kotena kwa ibretu ami ampaba kakra sana na nanu different one ko ni crèche ami kama na sise nsem kanya anase nyonko fa mi ni nya se na no wo sempa wo kenti se wa ama be do ama be pe wasem nam sempa no kafa unti ama be pe wasem ama menya odobi e di ama na ye mesra wo se ada wo ma sinka betimia ka betina menchen wa ha ma me hwe ho ada wo ma na maybe pacho kafra na minsa se therefore opesa o hweme itinu ma me feel betimi a akọsọ ahwe no na de se me tu betimi ha nsana ahwe se wa usa sa biaye bia me kasa asem na pete unya nuro kakra o nyini ba e be na me bu no chemu se be mama ho kwan mama wayo ma pete na fi ha kama ni beji pacho se de me kan na ayo mama
nsɛnsɛm a ɛtete mu nyinaa akyi sɛbe ɛmfi wo ho Sewa, yes, oh, when I say, in so ever no more, and shen change. Yes, is singing now, fatu baby. What to be a mechanism? Some more okay now. So, a fatu baby. Let's say the maid to mechanism. You do china no, you be transfer. Nanya sana wakati ya matiasi. Asɛmbi nti. Hey, Sewa, ti uchi mwa. Asɛmbi nti a wokanti. Fatima se. Na no musha. Dawase. Sewa nchuma na mafo. Mati. Adoma. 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 Chame kantra. Me. Sa wonye me abepon me wase. Wonye me abepon me se ni se hu nti. E na akwaka chama ya asam enyim. Ah, wasem. Mene me kuna asam ya wasem. Adoma. Se menyim ensesa hwe what dey make am. Mene me kunu abra yetena se ye hihya ware na wonni ho. Na woni bonku na wonni. Adey. Ha? Ade na wotu woni esi me so okrom a. Me nkwara mi wokunu anu ho ofe. Me nkwara mi kunu ama ya ho akono wa hu. Ha? Ah. Na je se woni nam na wo sesa yare na wo ji nkofo kunu no meboa. Adoma meboa. Na wo Daniel. Sha. Tano na no mandum ni abema. Nanka kwan biya se me ni abema to yare se kim kame ma wo mena da. Se wo tare yare wi a. Wo ba gina fi ni yire nsem. Kuti akoma a odi ha wo kom ye ne wo ye bebrebe nyina aya no kure kakra me kan ye nti no kure kakra me kan ye Adoma ana wuwe Adoma eye wasem me dia me asem na asem bisa me bisa wo na se efa ho ben obi a ware se me fa ho ben ni na me de me ho na me se me nyam na ta me nyimu a wo kwase me kunu ayeden na wo kan tamagu amanamu na onnim se bepia na ah se wo tena se bo wutrim se me be ka se me nyim na nyinsan ebokosoro na se bokofom na ora fi se ebokosoro anana wa nyene eno ho erwa wutiwe a wujina ho eno ye bia de jina ho ni fe nfa mfuru wo Adoma wo ji mi kunu aden Adoma aden body ben pan Adoma me dia ye wunti mi kunu yare na be sane yare kakra bi no yare ka body a wusa mi kunu nti wo jina fi nsem meboa na enna ye nzi ye de seche Adoma me na me ka cho se me aha me na me ka cho se me ma so se me enna ma me dan ho me twitware de me be se wo hin se me ho adwire mi wo be dwiru wo ma me ho adwire me papa wo nti na uti wo na odwese obi nguhu ama obi abekeka me fi hu ye ne na wan ah enye adwuma no nanom de adom wo se obi yare asane yare enti yare na be sa na hu a obi hu ye no meboa wadwuma enti so asane yare e wadwuma enti kosi obi a enti twon fi mi kunu ho ne enti na se asomwe ma den o ye metwi me ho be ye otwe tese wani mo odwe wani mu ho e wani e waye ni nyina ho meboa da bia wo de ha yi kwan o kan ho a no asim pam no abaha na beka wa wo jejeme de na me je wa ha Adoma kuku ni jaya keke no so be jai wo ma me kunu ho no me wo me hada me bepe me ni ana me bepe me se wa ha me kunu ho na waba no nti na kakra atwere na me ba so sa ko so be jai me kunu chiri adai sabi ya wo de ha yi kwan no hwe yie ana mani amre wo so so wadwe yo se me ye nwa ana wa fa me na wo bo me tota emre bi beba be hu se me ye nanka Adoma mre na ni ye de wo be ye me se ye de wo be ye wo ni hwe wo ni hute na nanom na hu mo bo
ɛna ɔmo de ɔmo ani ato wo nana ɛna wɔtete ankara na mo atwa wahwe dada ɛne dwamambɔ yi nananom kura kyiri fin ɛne nkɔfɔ kunu a wogyegyie wei akyia twe wo fi me kunu ho adoma ɛno na maka kyerɛw no na me ba biom a me mma no bɔkɔ se